Maame, maame. Maame, maame, maame. Hwɛ. Hwɛ, hwɛ, hwɛ. Maame, maame, maame. Me deɛ ano, mentumi nkɔfo obi mfiri abɔnten mmɛyɛ wo. The way a me ne wo asi aduru no, sɛ mete asɛm bi na sɛ ɛha me no mammusa wo a, na merehyɛ mu a, ɛɛ na ɛsɛ mekura ntwa yie. Deɛ mebusa busa mebusa ɔka mu ne kura biara kyerɛ me. Hmm? Okay. Venza, wonim ne paa. Venza. Ah, deɛ bɛn ne kɔ so ɔne ne ntɛm. I think sɛ ah Venza asɛm ti na wafrɛ me. Menim ade koro nti ma meka saa. Ɛdeɛ bɛn paa na ɛkɔ so wɔ ne ne ntɛm. Ɛfa bɛrima ho. Baby, odi amono deɛ ɛna ɛkɔɔ so wɔ me ne Venza ntɛm. Ɛno nko ara. Ɛno nko ara na maka akyerɛ wo nso, ma explain ne biribi akyerɛ wo. Okay, fine. Masonfoɔ no a wɔn ba hɔ ne taxi-foɔ no ba hɔ no nso wɔn firi he? Hwanfo? Masonfoɔ ba, yɛsɛ Masonfoɔ bi ba. Ɛna Wɔti dɛ? ma wɔbɛyɛ ɛyi ɛɛ 20 30 series koraa wogya ahoma wɔn ne wɔn da. Wɔde wɔn Jesus da. Christ, me Na meka me kyerɛ. mmom na wafa ma aboɔden a ɔba ma mmoa wɔ sika ma wo. Ah. Ɔsi na sɛ wokɔfa taxi driver ni bi. Me. Ae, wokɔfa taxi driver ni bi ɛma taxi di mu ara na ɔfaa hɔ ɛna ɔmanfo bɛpue so video. Nka oyi video na akyɛ na ne fon ɔdum. Afei deɛ ɛtɔ so biem ɛyɛ kapenta ni bi akɔfaa no ɔfiri soro koraa bɛhwee fam. Wɔn ho adwendwen nneɛma bi ɛma nipa no koraa nyame nko anko wɔ mu. Ɛno nso yɛ me. Ase ne nyinaa yɛ wa. Na ma ɔkaa saa asɛm no meyɛ din meyɛ din na menhu asɛm a menka. Venza sɛ me me date taxi drivers ɛna me date hwan. Mason ni. Mason foɔ ɛna me date hwan. Carpenters foɔ ɛna kayayofoɔ wanka nye nyinaa nka ho. Dabi. Hey Venza baby. Na nyame no mekɔ kaa meyɛ din ma ayɛ basaa mehu asɛm a menka. Venza ɔho Venza wansuro no a wɔho sɛ wansuro Venza wobɛtumi ne bonsam atena dan baako mu. Sɛ woansuro Venza paa a, wobɛtumi ne bonsam atena dan baako. Venza sɛ, baby, meka biribiara, adeɛ a menyɛ bi da, sɛ woka sɛ mensoɛ sisi a mɛsoɛ. Sɛ menim bɛrima biara, since a mehu wo, apart from odi amono, odi amono, odi amono no koraa menim sɛ ɔyɛ kurasini, nka mankɔfa no. Nka mankɔfa no, ɛne sɛ ɔbaa me fie sɛ ɔbɛgye ne sika ɔde ama me nyinaa. Ɛna mehu sɛ na ɔbɛrima wei ɔnyɛ baadwen ba. Sɛ ɔbɔ attack paa wɔworɔ ɔba ho me fie nyinaa. oh nyame mpɛ ngu amo amo Ɛwɔ ɔbɛtumi. nipa mu. Dabi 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 ɛno deɛ baby sɛ me ara na mɛka akyerɛ wo. Ne yɛ sɛ Venza bɛka ei Venza bɛka sɛ ɔbɔ m attack worɔworɔ me ho. Odi amo. Sɛ odi amono. Ɛbɛ worɔworɔ ho wɔ dwom kɔ ɔgye sika. Baby to bo asɛm wei deɛ. Na mekɔ odi amono deɛ deɛ na me carpenter no menim. Baby wo deɛ to bo na ɛna me mason foɔ no menim. Ma me frɛ me nua ma me frɛ me nua. Ɛna ɛyi yɛfrɛ ne sɛ wei ɛɛ ɛɛ taxifoɔ no ne mason foɔ ne carpenters foɔ no menim obiara. Ɛyi brɛ sɛ wo wontie background wontie deɛ ɛkɔ so bra. Mewɔ mewɔ wo fie wura efie ne ne dan n'anim hɔ. Bra sisi a na betie nsɛm a ɛkɔ so. Venza atumi abetwa ntora akyerɛ me baby. Nipa no so ɔmra na nti de Meha ne bebiem. sɛ me masonfoɔ ne Wowɔ yi? ataxi drivers foɔ ne ɛyi Frɛ ne yɛfrɛ ma ne ne sɛ mmra ha kaya na yo frɛ no an afo ka an akyerɛ no okay. wɔn yɛ dɛn. Wo Venza adeɛ bra. Deɛ bedi a Ɔho. eh bra. Wɔn ne Venza wɔ case. Ka nokorɛ kyerɛ me. Biribi wɔ mu a na Wo deɛ Venza sa. cash bra wae. Bra na the way a me bu afu no ahwɛ no makɔka deɛ nka wodeɛ bra bɛtie bra na wafa w'aso dua wei bɛtie ase baby ma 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 mayɛ fed up Venza wɔ ho wɔ sɛ yɛbie frɛ ma me ne Venza deɛ Venza ɛhwehwɛ firi me hɔ no wɔnka na memfa mma no wɔnka na me deɛ Venza ɛhwehwɛ firi me ma ɔno abɔ mu ɛdeɛ na ɛkɔ so wɔ fie ha ma ɔno abɔ mu eyi asɛm a mede ma so ate kura efie wura de asɛm a Venza duru ha biem Wɔwerɛ fi ha. Vincent sɛ me me date taxi drivers foɔ, me me date masons foɔ, kayayo foɔ, kyɛ sɛ nsɛm deɛ pɔtɔɔ. Kayayo deɛ wanka. Wanka kayayo. Ɔsɛ carpenter. Oyo. Ei! Asɛm no na na ɛda hɔ. mu nyinaa. Ɔsɛ ɔmo yɛ dɛn? Ɛfa no wɔ kaa ni. Ei! Na mason ni bi ɛyi nso so saa ɛna baako kora Ɛna me nipa no bɛfa me ano wama me 30 cedis. Minia. Asɛm no a meka kyerɛ wo sɛ metee sɛ wɔka wɔ fon so no, ɛno ano abɛyɛ no. Efiewura, ɛpo a Venza abɔ. Mm. Wohu adeɛ ɔde yɛ me ne yɛ Mosi. Ɛma a mehwere m'asante bɛrima. Baby. Ebi ano ayɛ no. Baby, wohu sɛ me metee meka sɛ kyerɛ wɔ sɛ ma menka nwie. Mete wɔ fon so sɛ Venza me mɛsɛe ɔmo ntam na magya efiewura no asi hɔ. Efiewura mo ani na hɔ. Mm. Mo ani na hɔ sɛ aboa wɔwɔ. Na Venza wɔayɛ sei. Wɔba. Efiewura. Mesrɛ wo. Sɛ baby pɛ Venza a ɔnkɔfa no because ɔna ase ɔkyena ase ɛna ase ɔkyena ase. I'm I'm like baby deɛ ɛkɔ so na ɛsa. Minya ma menkasa. Na ka kyerɛ no asɛm a wɔka asɛ kyerɛ sɛ. Efiewura nim sɛ Venza wɔ AIDS deɛ. Wonim sɛ Venza wɔ AIDS. Me nko ara ne nipa menim ɛna aka me tirim ne ho yɛ mehyia na deɛ mayi apue mayi ne secret baako ɛyɛ mako mako five ɛyi baako aka four asɛm foforɔ ba mɛsɛ yi baako. Ɔwɔ AIDS. Ɔwɔ AIDS ɔnom aduro me nua. Efiewura, wɔnom aduro. Eti sɛ wonim na akɔ ho deɛ a. HIV no ɛyɛ positive. Nyabotrɛ, saa yareɛ sei no. Woka a, yɛ a na watɔ bo na Ka kyerɛ Benza sɛ me me se wɔwɔ AIDS wɔnom aduro. Ɛ dabi Na tie tie. tie tie tie. Ɛsɛ Hyɛ. ɛyɛ yareɛ na aba obi yareɛ deɛ mɛnfa nsere no. Ɛnyɛ Me na yareɛ ɛsɛ sereɛ. wotu me fo, metu me ho Metu wo fo. fo. Sɛ me me Sɛdeɛ me ɛbɛyɛ ntwe a me ho. wonkɔ ho. Na mekɔyɛ dɛn? Wodɔ madamfo yi atena ne Madamfo, ho. madamfo kama kama me nti mekɔyɛ dɛn? Ɛntrespaase na Venza Baby bɛgyaa wo. baby me no ɛna Venza ɔkyena Venza ɛɛ pixe me like Ɛma wo I'm bo mfu, getting fed mamfa up. anhyɛ me mu, mabɛyi akyerɛ Baby no I'm ama getting mahu. fed up. Court no a mete sɛ wɔtie no ɛyɛ me nwanwa o. Wɔse me oh megye sika no wɔ car no mu. Taxi driver no. Hwɛ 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 maame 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 hwɛ maame maame. Na sisi Aha deɛ mennim baabi a mmoa no firi sɛ dua no nti na ɛyɛ ana ɔmo yɛ saa. Me ne papa bɛka na ɔfumigate fie nwura ne adeɛ no nti yɛ ana insect wɔ ha dodo. Ɛna wɔn sɛ apple yɛ ankasa no yɛ ana ɛma. Sɛ deɛ me ne me ne me ne wo bɛtena. Sɛ wobɛtena fie ha. Sɛ me ne wo bɛtena fie baako. Me ne akyire na wo so wɔ akyire. Ate nkɔmmɔ no ase. Ɛsɛ sɛ papa yare na akɔsi sɛn? Na ɛteɛ ara na ɛteɛ o. Yɛhwɛ ne Nyame bɛyɛ. But ɛsɛ koraa deɛ me soa sɛ ɔkasa kakra. Ɔkasa kakra sɛ still na aduane na wɔde ma no akoko no. Wɔde ma no na afa baabi na afa baabi. But yɛhwɛ ne Nyame bɛyɛ. Yɛbɔ mpaeɛ. Biribiara bɛyɛ fine. Biribiara bɛyɛ okay. Na ɛsɛ sɛ me ne Ɔsɔfo Kofi nso biribiara yɛ okay. The thing is, I had a lot inside me. I've harbored a lot inside me. But ɛno ara na ɛhwehwɛ sɛ biribiara bɛyɛ okay. Na woyɛ dɛn a wo papa no no ntumi nyɛ no hwee. Yeah. Mekɔhwɛ me papa, baabi a na papa da. Mehwɛ me papa, na me papa teɛ paa na ɔda hɔ a. Sɛbi o. Ɛyɛ asɛm o. Pampers ɛna yɛde ma no. Ɔnom nsuo a na afa. Nkokuma na na afa ha sei. Bɛrima a ɔno ntumi kɔ ba. Na sisi aba ne saa. Nti mehwɛ sɛ na ɔda hɔ no a ɔsan so ka kyerɛ me sɛ ɔsrɛ me a nea wayɛ biara no memfa nkyɛ no sɛdeɛ ɔno ɔda fam koraa sɛ memfa nkyɛ no. Nyankopɔn koraa ɛyɛ a deɛ ɔde kyɛn na meyɛ ayɛ yie. Hmm. Asɛm o. Na ɔsɛ Kofi nsɛnsɛm yi ana ɔno me kasa a ɛsɛ ɔsrɛ me memfa nkyɛ no na yɛ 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 move forward. So Nipa ankasa yɛnhyɛ da nni ahoɔden o, yɛkɔ a yɛba yɛkɔ a yɛba hmm. tim just seconds na yɛda hɔ no. Nipa nhyɛ da nni ahoɔden sa. Mehwɛ sɛ guy no bɛwie na na waba. Ɛyɛ na sisi adeɛ. Sɛ ɛnɛ yɛ Wednesday nti ampa. Hopefully on Friday deɛ na biribiara yɛ settle. Bɔ mpaeɛ sɛ wɔbɛba. Mama bɛka me ho wɔ ha na meyɛ na m'ani nka. W'ani bɛ na ɛnka nyɛ w'adamfo ne Kenya. Na Kenya mm Kenya yɛ de bia yɛ ko ntɔkwa yi. Kenya na adwene nye o ɛtɔ da na ate afa so na ɔne me ama. Mɛtumi ayi wa ma ntumi nyi wo mu. Na ɛnɛ wo nua ade. Ne sɛ deɛ me mehwɛ sɛ sɛ ɔde fufuo na na mahu sɛ mahu sɛ fufuo na na wopɛ. Nti no mɛyɛ afi na meba me mewɔ nam hyɛ fridge. Time bɛn na mebɛtena ase ama watwa wo. Sɛ time nkɔɔyɛ fufuo just seconds sisi a mewɔ neat fufuo wɔ hɔ ɛna wopɛ bankye aha na ne bankye deɛ agye afi na mebɛdwa asi. Ɛyɛ kama deɛ but ɔn sɛ if you have the means to use the cassava na. Okay. Ɛno no yɛ. Ɛnyɛ sɛ nyɛ ayi bia wei gas so ntɛntɛm so koraa na abɛ. Mate a. Ɛnɛ kɔɛ ne ntɛntɛm. Mate. Ana wonya hɔ? Nti wo dɛ sɛ. Wɔsɛ mi anka menya hɔ. Oh, adɛn na menya ho? Waba deɛ asɛ wo sɛ me noa aduane ne yɛdidi na wo fili fie aduane. Ɛnɛ wonim, kɔ na kɔhyɛ ase na yɛwɔ ho. Mekɔgye adeɛ wɔ ɛɛ fɛn ne sɛ Amadia school n'akyi. Oh, okay. Wine shop bi wɔ hɔ no, mɛtɔ wine aba na yɛde. Nti wode Wahu kɔ na kɔhyɛ line ase. no, mate Na mentɔ a. mbra, meba na meba na Ɛyɛ a, okay, mabɛsɔ sɛ mu. ice wɔ hɔ, wode ɛnyɛ nwunu koraa na woba a. Na sɛ wine kɔ na ɛyɛ quality a, it doesn't Hwɛ really hwɛ matter. hwɛ maame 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 hwɛ maame maame. Wobɛtena fie ha. Mfitiaseɛ na mepɛɛ w'asɛm a, wo deɛ yɛmfa no deɛ ɛsisie no nyinaa nto ngu. Akyire yi yɛka boom, maka akyerɛ wo sɛ woabɛyɛ me ba. Nti anigyeɛ bi a ɛsi biara, mesrɛ wo, womfa mma me. Ka biribi sei asi no koraa no, ka bɔ me amaneɛ koraa. San kɔ na ne saa Beyonce no akɔgyina abɔnten wɔ ɛko ntɔkwa. Efiewura Ɛna ɛteɛ sɛ ɔne Beyonce kɔgyina wɔ ko Beyonce wɔnyɛ o. Efiewura sɛ meka deɛ Beyonce Awurade Beyonce wɔnyɛ o. Wo Wɔnyɛ, se bɛbɔ amaneɛ. Efiewura na nkɔmmɔ no nyinaa mpo ɛne sɛn? Sɛ me bɔe na ɔbae no a ɔne no yɛɛ wei no a, ɛna me ne ɛɛm Kenya kɔdii ho nkɔmmɔ. Na sɛ woate asɛm no koraa mpo a, woaba gidigidi, me na mese sei na dɛn dɛn, makɔka akyerɛ Efo, makɔka akyerɛ nkurɔfoɔ wɔ fie hanom sei, sɛ ɔne me bɔe no akɔ akɔyɛ biribi. Ɛno ara na ɛde ntɔkwa no baeɛ. Me deɛ ɛnyɛ wɔn, me deɛ menka nkyerɛ, nnipa a meka kyerɛɛ no yɛ Kenya pɛ na me ne no dii nkɔmmɔ, wɔn a wɔaka no deɛ mennim baabi a ɛfiri baeɛ a wɔteeɛ. Ah, Beyonce na wayɛ na wɔn gyegyefoɔ wɔ fie hanom sɛ me nso wanhwɛ yie a wɔnhu me yie wɔ ha. Mede kan ka nneɛma bebrebe akyerɛ wo. Wobɔ ayɛ wo ho awiɛmfoɔ na anka woapɛ ɔbaa bi atena din. Wo ne obiara nni asɛm. Na adeɛ kye na wo ne wei gyina ha na wei sei. Na ɔbɔɛ koraa deɛ ɛyɛ dɛn na Beyonce tumi nyaa ho kwan kɔɔ ne ho? Hmm. Na Beyonce ɔno deɛ na ɔntumi nyɛ. Sɛnkyerɛnne biara wɔyɛ bi. Bisa Ebia bi. ebia minnim sɛ ɔne no faa yɔnko na ɛma ne nyaa kwan baa Me ho de ama. Beyonce nyɛ m'adamfo ɛfiri a wote me wote fie wahu sɛ mewɔ adamfo Beyonce ɔnyɛ me friend but ne suban ne abrabɔ no ɔwɔ mu na na ɛtwetwee ne de ne baa bɛɛma no ho na me nso me see sɛ ɔde ne ho aba deɛ a sɛ ɛndeɛ ei na hwan na ɛto ɛwoɔ so gu n'ano a ɔmpɛ ɔde ne ho aba deɛ ɛnneɛ wo nso so woyɛ bɛɛma sɛ wo ho nwu yi yɛ deɛ wobɛtumi ayɛ no afei na wawie a wɔbɛkasa bebree saa. Me na me ne wo nsa mɛtwetwe nneɛma bi ankɔ akyi bebrebe. Kakra a mɛtumi aka akyerɛ wo ne sɛ, ɛyɛ me ba na ɛde wo baa fie ha. Ɛno akyi mpo koraa no, woabɛtena ha. Yɛn nyinaa yɛyɛ anuanom ne biribiara. Mesrɛ wo, ɛngoro nkɔ hɔ bio. Ɛne obi anyɛ firi hɔ bio. Obi ka wo ho asɛm na sɛ ɔte a, wode bɛbɔ amanneɛ. Ɛho nhia sɛ wokɔ akɔgyina abɔnten ayɛ yie. Ne kwan sɛ wokɔgyina abɔnten na woakɔ ntɔkwa na amanfoɔ atwa wo ho ahyia ne ne baa no ɛsɛ na abɛkyerɛkyerɛ nsɛm mu. Wate asɛm a meka no? Mesrɛ wo, mesrɛ wo, na twe wo ho firi, twe wo ho firi saa nneɛma no ho. Ah? Ɛnneɛ ɛyɛ a seesei a wo ne makasa mate, but ɛyɛ a wo ne Beyonce nso nkasa. Cause deɛ ɔreyɛ no ɔno ara na ɛpushi me. Deɛ waka mate. Me nso mehu Me kwan adeɛ bɛne a meyɛɛyɛ kura mpo no me a ma regrete adeɛ a meyɛɛyɛ sɛ ma mama boy no kura mpo ayɛ saa. Ɔn. Ne nyinaa yɛ wo abonsam yi a na akɔfa nsɛm wei nyinaa de baeɛ. Ɛyɛ, woyɛ, yɛtwa so. Yɛntwa so. Yɛntwa so. Mempɛ sɛ mɛhu ntɔkwa biara. Me ne no nso bɛkasa nso so. Deɛ waka a mate. Ah? Mate. Biribi saa nsi bio. Yo. Nti na ɔdɛ meba. Ɔbaa kamakama sei. Wanya bɛrima ase, obi nso nkɔdi bi. Ei! Ne mmaa koraa a wɔaba koraa deɛ, ka menya obi paa na manya gay bi paa na wɔsɛ m'adamfo bi taataa wo so kɔdi kɔdi adamfoɔ no bi. Ei, hwan na ɛtumi kɔ no? Ɛyɛ hwan no? Afie mpakyɛ yɛ me ara mesrɛ wo me ne wɔ nkɔmmɔ. Mɛma akonnwa ntena ase. Wobɛtena ase anaa? Me ne wɔ nkɔmmɔ mpakyɛ mɛgyina hɔ why? Okay. Na wɔ akonnwa wɔ ha? Wobɛtena ase mɛpa akonnwa ma wontena ase nso adɛ ka na wɔka kyerɛ me. Mpa akonnwa ma me. Mesrɛ wo. Wo a w'ani tua sɛ mebaa fie ase me ne Beyonce ehu nyansa de yɛn adwene bɔɔ mu pɛɛ sika kɔtɔɔ kaa de maa Swagger a wɔde da fie ha saa sɛ baabi koraa no wɔnnya nna a mmerewafoɔ retake advantage of him. Ɛna mehuu saa mmɔbɔ no ɛbɛhyɛɛ me mu na yɛyiyii sika kɔtɔɔ kaa maa no. Wo ara w'ani tua deɛ ɛkɔɔ so nyinaa wɔ fie ase. Mesrɛ wo, ob ayi Beyonce abɔ paa ama obi aba abɛgye kaa no afiri me nsam. Menim sɛ ɔno na ɔbɔɔ paa. Nka mɛtumi akɔ police station de polisifoɔ aba abɛgu ha. But mekaee sɛ sɛbe panyin nni hwe koraa ɔwɔ abatwɛ. Ɛna mayɛ ara na mayɛ dɛn, maba ha. Nti nea meka kyerɛ no sɛ mesrɛ wo, ɛne Beyonce nkasa. Na car no, sɛ tɔn na yɛbɛtɔn akyɛ yɛn sika o, sɛ sisi ara no nso wɔde ama Swagger, mahu sɛ ɔde yɛ adwuma. Nti ɔbɛyɛ sales no na kyerɛ sɛ woyɛ panyin no a wo tiri ho afuru dwen no a sɛbe nyansa wɔ wo tiri mu no, ɔde sika no abrɛ wo na wode obiara deɛ ayɛ dɛn ama no pɛpɛɛpɛ anaasɛ ɔbɛtɔn car no na wakyɛ sika no na me mafa me deɛ na ɔno nso afa ne deɛ na yɛyɛ yɛyɛ ayɛ dɛn ato wo. Nti mesrɛ wo sɛdeɛ asi no deɛ sɛbe sɛ wopɛ m'asɛm o wopɛ Beyonce asɛm o woyɛ deɛn o woyɛ panyini ɛwɔ sɛ medwane bɛtoa wo nti mesrɛ wo. Nti na madwane aba abɛto a wode asɛm no aba abɛto w'anim. Hwɛ na tena ase na siesie na yɛ yie nkɔda yie na obiara nya asomdwoe. Because mempɛ sɛ mɛba fie ha sɛ mepɛ car papers na mebɛbu Beyonce dan na menam ha. Ɛyɛ, mabrɛ. Wo deɛ hwɛ Nti na ka. mentwe w'ano o. Saa tam no a woyɛɛ w'adwene sɛ wobɛbu pono ani akɔpɛ papers no, mebisa wo o, w'ankasa na wodi kan ne Beyonce kaa ho asɛm ansa na wobɛgye wo car bɛpɛ car papers no? Afiara ase dɛn? Mese wo ne no dwene wo ho ansa na anka wobɛfa kaa bɛpɛ so. Papa pahini nyansani, nea wokaeɛ no mante o, mante ne Mese yie. kaa no woba ka woba wobɛbu ne pono ani afa bɛpɛs no akɔ no, wo ne Beyonce dwene ho ansa na anka wobɛfa bɛpɛs no. Sɛ anka wofo no akyi abɛfa. Ɛnti sɛbe me akwadaa no a manhu nyansa aba anka mebɛbu pono ani no, Mo. ɛne sɛn ne Enti sɛn ne wɔbɛto sɛn ne panyini nyansa nti ma menka nyansasɛm asɛm a nkyerɛ wo. atwa mu no. Ɛna mese woanhu nyansa no, woabɛto panyini nyansa. Ma menka nyansasɛm nkyerɛ wo. Wobɛyɛ saa adeɛ no, woammɔ no amaneɛ. Ɛno yɛ number one. Deɛ ɛtɔ so biem, ɔno bɛgyee kaa no wieeɛ a, afei deɛ wahu sɛ kaa pɛpɛs ne kaa no wɔ nti yɛtɔn kyɛ mu a ɛyɛ yie. Nti ɔntɔn no ɔnkyɛ ɔmfa wo kyɛfa yɛ dɛn ɛma wo. Waba abɛgye kaa no a, mpakyɛw tie, woyɛ pahini. Wabɛgye kaa no a, na wabɔ paa ma yɛaba abɛgye paa no, abɛgye kaa no afiri me nsam a, ɛnkyerɛ sɛ wadi nyansasɛm because me nso mɛtumi abɔ paa. ama yɛakɔ akɔgye Na kaa kaa no no. anyɛ amfiri obi Na nsa na ade kyerɛ sɛ kɔeɛ. hei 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 no da so gyina hɔ Memfa ho, a ɛnkɔeɛ. memfa ho, Me bɛpɛ sɛ obi akwadaa ayɛ. no mɛhu nyansa no nti na maba wo panyini no hɔ. Na asɛ panyini, Oh. w'asɛm nyinaa yɛ mfiakyi Oh. mfiakyi. Asɛ me madane Waka ne ho. panyini no na wo adane akwadaa. Menim asɛm a wopɛ sɛ woka kyerɛ me. Ma ma menka asɛm baako nkyerɛ wo. Ɛnkɔ akyi nkɔfa Ewiase mma. hwɛ, wowɛ, Na ewiase. kane na wusua na ebi kura Deɛ wodi nso gu wobɛdua no, kɛtɛ so. ɛno na wotwa. Ɛnam sɛ ɛnkɔ akyi nkɔfa mma, kane na ebi kura wusua no, na wodi nso gu kɛtɛ so. Ɛɛ, nti obiara Asɛm dwo a nsɔ yɛka pɛn. yi, obiara nkɔ Wokura nkɔfa baabi a mma. wodwo nsɔ pɛn, wodwo nsɔ kyɛn. Ansa kora na wotwa dwo nsɔ. Ah. Enti sɛ saa na woka no deɛ a, wo ne nipa no tɔɔ kaa no wieeɛ no, wofaa akyire bɛgyee kaa no firii ne nsam de kɔe. Me, wokekaa me nsa ho nyinaa, meyɛɛ sɛ mɛgye kaa key no. How sɛ Woyɛɛ wobɛyɛ sɛ wogye adendenndenden. kaa? Wowɔ nyansa na wofrɛ me sɛ yɛ mefrɛ wo matena ase na yɛaka na yɛde yie ato yie a, anka me mmɛkeka wo nsa. Wo force me sɛ wogye kaa key afi me hɔ. Me ba. Sɛbe woanyini, Mummy, me panyini ba. nyɛ saa. Enti na saa kɔbaeɛ. Nti wotumi yɛ panyin nneɛma de yie to yie a, obiara ne wo mmɛdi nkwadaa asɛm. Me, eh, ma menka nkyerɛ wo, me, me, mentɔɔ kaa. Nti sɛ ɔso watɔ kaa, wo ne obi atɔ kaa, nipa ko na ne tɔ kaa, ne no kɔka saa asɛm no. Ɛne no kɔka saa asɛm no. Na kyerɛ sɛ asɛm no a mede bɛtoo w'anim no. Aha, Kaa me na nya, wotumi. nyansa biara ni, mentumi nka saa asɛm wei, wo de wotumi akɔ, why? Nyansa biara ni Nyansa hɔ. bɛn na ɛwɔ saa asɛm wei mu? Ɛdeɛ mema wo warning. Sɛ wote kekekeke hehehe between me ne Beyonce a, hwɛ never in your life sɛ wode w'ano ba abɛto mu Ei, because mehu wobɛyɛ sɛ ayɛ na panyini abɔnten. ɛde wo bu ama wo. I've walked to you to tell you sɛ fix the problem at hand because the way a Beyonce yi gye me no a wakɔfa obi abɛgye car key afi me nsam ne adeɛ no, me nso mɛtumi akɔ akɔfa korɔmfoɔ saa akɔgye car key no then it keeps going on but na mefe sɛ woyɛ nyansani nti maba nka panyini meka akyerɛ wo. Ba mehu sɛ nyansa na ɛni wo Ebi ne me tirim, ebi ne me tirim. As an elderly person, wonni nyansa, not even a common wisdom. Mommy, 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 bra. Listen, asɛm a yɛka yi wobɛgyina mu na ɛnyɛ sɛ I didn't want to explain it to you. I just wanted to deal with that man before I turn and explain it to you. Papa no asɛm a ɔne me redi no is not right. Me ne Beyonce ntɔkwa da biara w'ano da mu. Na da biara wode gu me me so, always pointing hand on me sɛ me na menyɛ, me na menni suban. This man has never in his life ever supported me due to the fact sɛ mebaa fie hɔ first ɔbɛpɛɛ me mampene. Can you imagine? Wo papa wei, me ne Beyonce yɛnya car issue, ɛna Beyonce asoma obi, wasoma toggler aba ɛna wɔba abɛgye car no ayɛ dɛ afiri me nsam. Nipa no abɛgye car no afiri me nsam, mahu nyansa sɛ I don't have to go the same, I don't have to take the same road a mekɔ akɔfa korɔmfoɔ ama no nso akɔgye car no afiri Beyonce. Nti woyɛ panyini, ma memfa nkɔ police station, menhu sɛ wode nyɛ hwee sɛ bi panyini te fie hɔ. Ɛna maba na mede asɛm no aba abɛto w'anim. Papa wei ka kyerɛ me sɛ memfa me kwasasɛm nkɔ na ɔntumi nyɛ ho hwee. Ɛna mesɛ wontumi nyɛ ho hwee, never in your life. Ɛmfa w'anom bɛto me me ne Beyonce issue mu bio. Sɛ wo mede aba abɛto bɛtutu me nan pan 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 efi me fie de aba abɛto w'anim a, never in your life sɛ me me ne Beyonce bɛnya issue a wode w'ano bɛto mu. Nti asɛm no ɛno ano no o. Ɛno ana fiewura bi deɛ moanya bi ankasa. Nti esi akasa bebrebe ne nyinaa wopɛ sɛ wɔkyerɛ sɛ. How? Sɛ sɛ wɔfrɛ mɔmi mɔmi, menim sɛ wɔbɛkyɛ me sika mpo asɛ wakasa bebree, me nso menhu ayi bi ɛwɔ mu. Na nim sɛ mebɛkyɛ wo sika. Sɛ sɛnea wosi faa teatea mu frɛ me no. Maame, ɛnea meka kyerɛ wo, meyam kɔm o. Ɛkɔm te na mede gyina anaa mede yɛ dede no. Mebɛtena fie a sɛbe me sika a menyaeɛ nyinaa na me ne Beyonce yɛde bi sɔɔ so a yɛde kɔtɔɔ kaa no. Nti memfrɛ wo mma mekyerɛ wo sika. Ɛna me ne papa ne kasa, wo na wobɛgyina a wobɛyɛ nhwehwɛnim. Nti na mede nyansa frɛ wo. Ɛneɛ ma menka nkyerɛ wo. Wo ne Beyonce o sɛ whatever no, mo mmienu mo asɛm no mempɛ sɛ mɛba mu. Ɛnneɛ ma me nso menka nkyerɛ wo. The next time a wobɛhu sɛ me ne papa no gyina hɔ anaasɛ me ne obi gyina hɔ a yɛka yɛ asɛm a woba bɛbisa sɛ what is it, I will deal with you. Na de mebaayɛ meka w'asɛm. Ei, na da.